Amen. Hwɛ yɛka dwen sakra sɛm kyerɛ wɔn a apɛ nkwagyeɛ. Ana yɛmfɔ so obiara sɛ kyenkyena akye a bɛnya nkwagyeɛ. Na mmom yɛdeɛ wasoma yɛn sɛ yɛnka asɛmpa no nkyerɛ nipa. Wɔsɛ sɛ yɛka asɛm no a deɛ ɔwɔ so ɔbɛtie no ɔntie. Yes. Gyeme so amen. Amen. Nyadagye na tie me mebɛka nsɛm kakraa bi ade akyerɛ wo. Yes. Bɔ nsɛm kɛseɛ ma Christ. Bia Jeremiah abɛka asɛm bi. Aten ɔsɛ nsumfoɔ mo nsumfoɔ na mo nyam no. Jeremiah 48 verse 10 also check it. Jeremiah 22:10. Check your home, me da say. Munsu ufo na munyam no. O kasem bi di akyere ye nyina. Wo se se wokɔ na akoto so obi awu a. Nsu ufo. Ensu no na munyam no. Efunu na ɛda hɔ no. Ensu no na menyam no. Esu mom na munsu de ɔrekro. Sa upese usua su babia de wawu no oya dai okro e pese wo twa wadwin entimachi do sakai Jeremiah 22:10 osi munsu 22:10 munsu owufuo osi owufuo obi a wawu munsu no ukọ na wawu no oda hɔ a ensu se wo do magya awan na munyam no enyam no nkase ye man de ya hwera de o esumom na munsu de orekro na mom babia akɔ no esumo ano na wase oyɛ de ba usuma usu na wode nsane mabio emehunu na awo asase me da se jo je me so amen amen me pasa yankomo twetwe me nena sikakra obia pay attention na sama rade fa me so aka kire ono u take it serious yani e wa ha nyina obia bewu enti se kwase awu na wo sumi amawu no sa me tiase no na me ye crusade me tiase na me chaade me tiase yes na me ye ni papa ana ni papa ni wo sumi sade achade a ashort no ani akonhoma ashort it so amen amen ani nkwala school fees ya oh mani betua enunte na wosua bible say jai enso obi a wawu no na enyam no na bam o su bi asu ba bi a hoye dan okro anu na me pese me no mi anu ye didi nkomo je me so amen amen medase me pese nipa bi a wa entie ne ye sa onipa wu a ensan sa onipa wu a ensan ojum to ni bi de to ojum se nipa wu a na wawu enipa wu a na wawu nyasa amen amen ba me trust no ma hunu se nipa wu a omui mi be kyerem ade akyerem amen amen se nipa wu a ade a master di ane se nipa bia wu a ne kara no enwi ya wa nioma miansa this particular body will show an our kara
ne honhom a ɛyɛ wo kra na damfo mebɛkyerɛ me kyerɛ deɛ ketewa bi wakra angu honhom angu Yes. but the body way ɛyɛ ataadeɛ a ɛhyɛ wo kra gyeme so amen Amen. saa body way ɛyɛ ataadeɛ a nyame ade ahyɛ wo so wogyeme so amepɛ amen Amen. na wama ne mfie a ɔbɛwura saa ataadeɛ wei afiri wɔ kra no wama ne mfie yɛ ɔbɛwura saa ataadeɛ wei afiri ɔkra no gyeme so amen Amen. yiyi wasom na na memmɔ sɛm tɔfa ade ama wo yɛne yie da bia meka biribi sɛ wokɔ na sɛ nnipa ada hɔ na manfo ɔka wawu a woyɛ nyansafo a huru sɛ ɔkra no awora no ataadeɛ ayɛ dɛn agu for instance megyina hɔ yi mehyɛ ataadeɛ gyeme so amen Amen. ataadeɛ wɔ ɛsɛ me nti wofrɛ me a mene ataadeɛ no nyinaa na bɛba ankyerɛ sɛ ataadeɛ wɔ yɛ kwasi awura na mmom ataadeɛ no ɛhyɛ kwasi awura gyeme so amen Amen. yɛka akwasi awura nkasa ɛnyɛ body wei ɛyɛ deɛ body no ɛhyɛ soɔ no wogyeme so amepɛ amen Amen. wonsa nsuo ne sɛte sɛ ɛtɔ no crusaders yɛ fast akɔfa rɔba yi lada ba cover speaker ne dadeɛ ne wo nyina fa yi na wohunu dadeɛ no na wohunu speaker no anaa mɛboa mɔnye me so mɛboa wobɛgyina ha adeɛ na wohu ara no deɛ cover no Yes. ɛbɛsi fam gyeme so amen Amen. anso ne speakers ne yɛ deɛ bɛn ɛhyɛm Yes. ɛna dadeɛ no nso yɛ deɛ ɛhyɛm ɛnyɛ ntoma wei no ɛna ho hia me na mmom speakers no ɛna ho hia me enti hunu sɛ this particular body ɛho hia nyame ɔkra no a wɔhyɛ mu no ɛna ne ho hia nyame Amen. mepɛ sɛ mɛka asɛm kyerɛ wo enti yesu kristo wɔamawu ama this fucking body saa body wei yɛbu natan ɔbɛporɔmoa bɛbam yɛbɛtutu fam ɛde this body ahyɛ hɔ ɔkra no a wɔhyɛ body no mu no ɛno ɛna ho hia nyame sɛ yɛka sɛ nyame hyɛ so a ɛnyɛ body wei ɛyɛ ɔkra no sɛdeɛ nyankopɔn ne nyame so wɔntimi mfa ne nammorɔ mu nsi dɔteɛ mu no saa na ɔkra na ɛsɛ nyame nso ntimi mfa ne nammorɔ mu ansi dɔteɛ mu Amen. gye sɛ yɛtete dɔteɛ ade nwene ataadeɛ hyɛ bɔdi no na dɔteɛ ka dɔteɛ gyeme so ka sɛ amen Amen. mebɔ asɛm bi tɔfa kakra bi menkyɛ bebree sa no nso enti wosɔw wɔkara na ɛwɔ mu no ɛno na ne ho hia ma nyame gyeme so amen Amen. wɔkara ne ho hia ma nyame na mama nkyerɛ wo adeɛ yɛa ne yɛka biribi mehye sɛ wokɔ na sɛ onipa da hɔ a na wote sɛ ɔbɛsi wawu a mama nkyerɛ wo ɔkra no ɛna ɛne mfie ɛne bosome a nyame kaa sɛ ɔnhyɛ saa nipadua wei mu no ne berɛ ayɛ dan So. obi anyima no ne berɛ ayɛ dan aso sɛ ne berɛ so a
bibia ni ho a ebetimi akipu no nipadua no mu bio ofri nipadua no no abegina nchen no ohwe nipadua no jemeso amen na no na be pesa me no ka ho asem metra ase no enipa ya me mobo ade bia ya de dote aye no aso onfaso ama dote nipadua yi ade bia ya de dote ana yoye aso onfaso ama dote nipadua yi aso ni mfaso ama wokra no jemeso amen last na me no be din kobo na sa asem we beto sa wo wa nantwie na sadako wo kom nantwie na wo wia obetime sia obi no aka chanchale ana mawe na mo beni age papa mawe na ma me kra ni age enya de ketuo ana mo amawe sa o se ka me kra ni age papa nana me kra abame you will say amen mame musa adan na nyame de nyune nipa o kachira me adan na nyame de nyune nipa fine adan na nyame de nyune na ntwie it is all dot only na ntwie aware de anu wani age an Jama say amen. Mama Kenya me so no krantre obi awo ha. Se onipa wu a ne kara no efiri dote anum. De nti akasa wawu. Ane se okara no ana ma dote no enya nkwa. Se obetimi anante Genesis chapter 1 verse 26. Genesis chapter 2 verse 7. Yes. Jemeso amen. Mama ye money power yen saso. Ni ensubai. 7. Nyame de form dot yen ni onipa. No home kwa home agu nipa hwinim. No nipa ba ye okra. Otiasi. Na asamu amakofa ba. Aya asam kasia. Na ababoa. Jemeso amen. Dientia Awurade nam Peter John no so aka se so beje Yesu dia eno wiase ane nioma ewo mu nyina akere se ade bia wo wiase wo mu bia no efiri dotiem ana ade bia efiri dotiem no emwa okra no amen shano so na Joe Bia tie nie bia osankafo 12 na fe memfa nkasa kakra bi osankafo 12 for free me can shop for free 5 and so osro de akron ne hu abakwan mu ehu baba kwan mu na so ne bagu nsrane na bebe aya adesoa na kono to betwa efrise nipa de koda fie what oh efie se nipa wu aha wu no a transit nipa wu wakara de firi umu a wakoda fie na ye wo fie mienu jemeso amen afia ya dia nijie ana ekoro ana fia ye di wo so ni asekere ana ya dia ba ekoro ye wo fie mienu once Christ ani atiafo ne nam
ana papa bi asama me bi sia no so wura dentina wonam ne nkurase na wode nsam we ne nam Jerusalem ne Bethlehem no wonam nkurase ana wo papa no wana obajo amana ketewa bi ana Yesu katro se mompre na monhye proteatia nom na okwaya eso na de wana wo huru fa so na ye de doso Jemeso amen amen na ko hwehwe ne de wana wo huru no sha ya wakwai ahodo mienu ya wakwai ya fa so akọ Christ ho yes and ya wakwai fa so akọ spiritual remind anasa asamad amen na me kamu kakrabi ana trojo to aso o se fi se nipa de koda fie na ayuafo de chini moro no so na ayuafo ari chini moro no so ansa na dweta homa na te ansa na dweta ahoma te na sikato na pai na hina na bo nsuo ho na ahina no abo nsuo ho na asubura no timi abubu na subura no nchimiya adwiri abubu dote asa na de tie ka dote no asa kwasa sim sade tie ka na homa sane akonyankopon a ode ma ye ne nchen yes hom no abase na konyame ode ma ye ne nchen yes e paso obi anya daji etie me oje me so amepe amen amen so onipa wu a ye wo 2 ways je me so amen amen so we go paradise and now so we go asamado nipa wu a ye wo 2 ways paradise and asamado na me paradise no me frɛ ho ahomegyebea ahotefo ahomegyebea aho ya tweneye ana asamado also eye ahomegyebea ama ne bonyafo Jemeso amen amen na me be kan mi adu nyina mu asem adi a kire wo obi a wo paradise say the pan wada our paradise wa ogina home be Thessalonica aba kansam de bi a kire yes First Thessalonians chapter 4 verse 13. What's it say? Na anuanom Paul kasamio. Wana wadeda no hote. Wana wadeda no. Ya pese asimu so se won. Ya pese asimu so se wana waka na mo wira ho. Se wana aka woni ni daaso no. Obia wongra paradise. Oni ni daaso bio. Jemeso amen. Amen. Wana wadeda ne de. Anuanom ya pese asimu so. Ya pese asimu so. Na mo wira a wo se wana. Na mo anya wira ho se wana aka woni ni daaso. Ase gidi se Yesu wi. Se ye gidi se Yesu Kristo wi. No sorry biewa. No sorry biewa. Sa ro Yakobon de wana what the one that wanted that Yesu Kristo so ba kan ho adan. Aba. Enti obia wo wo treni mu no ye kan se wada or paradise. Ada Yesu Kristo ba piem. Kristo ba nya no wo mu nyina kan ho. No na na ya ba. Aba. The paradise there. Me study Bible ni na me huni. Obi o paradise bia ya bu na tawie. Wo dan kwa. Oje me so amepa amen. Amen. Obi o paradise bia o dan kwa. Na obi o woni paradise. Awa wo samado no. Ono nso ya bu na tawie. Onti be masakra na dwen amaji Yesu ni bio. Ono so ba kwabo nsam je. Last na me ka sam bi. Me say edibasinna New Jerusalem a Christ atetere ya no obi ani ho. Atrenefu awu nyina our paradise. Sanso na bunsam jemu a nyame anam Yesu Kristo so ahyehyɛ no. Diboye ni bi ani ho. Obia owo oboni mu bia no anso wa samad. Jemeso amen. Amen. Na de atia ni se wama wo paradise no etwama firi wo pro no mu akoda
yankom. Amen. Onsambana hodinim. Me pasana obia otie me bia no entie na ontie ne ye. Obia wo paradise muntie asɛm yo. Onsa mama ye mu na tense wo kwagem. No. Jemeso amen. Amen. Nti na bia me ka kire ni pase. Sautiasi heaven ya fana asase so. Ankwajia ye nya no ha. Wo jemeso abepa amen. Amen. Wonwunya ansa na wakonya nkwa o. Ankwa ne ye mra wote asase so. Wo jemeso abepa amen. Nti so ya bajemba asema me kan na ni take it serious. Hello. Hi. Fine. Afa Luke chapter 16. Luke chapter 16. Na yam fandi nkomo. Luke chapter 16 verses 19 to 31. Odifo ni ohia ni no. Obi antie san nkomo yi. Papa betrase no wo sika. Yes. Wa nantwe wo mfurumu. Adia bi a wo se nipa nya wo bi. Enti ya to ni din sha odefo. Jemeso amen. Amen. Do kenkai. Wasi odifo bi tena ase na ohye atade kokko ni nwira pa. Wo se atade kokko nwira pa. Ana wo se. Oda sesa fefe gi nani da. Na setram na fayie. Ana ohia ni bi so. Na wo anigye. Awira ho nkura no. Adia bia ne kra kondo otimito dia opa nsaka ha oso ba ware ma wo ha ni sikanti amana na aba wo ya defuo wo sika wo hia hwe asase so enti na setnam efe anika wo jema so amepa amen amen anso sana ni sika ani na hodia nyina no onim Christ one first so down sa aye ba kromo a obaji aye na ye wo ba maya fodie ha kuronum enyusia ni nyanka agu kuronum papa ya fatro ho so wo hwa wo mo Jemeso amen. Amen. Anso no onim Christ. Na yentie nkomo twetwe na ohiani bi nso tena ase a wo frɛ ne Lazarus. Wo se ohiani no, wo se hiani ne de ye bo ni din. Hiani ne de ye bo ni din. Wo se frɛ ne Lazarus, but what the phone no di ama. Di ama. O Jemeso amepa amen. Amen. Wo se hiani be tena ase a ni den de Lazarus. Na koto na boboa no a watutu akuru. Akwa ne yare. Sika wode be ko hospital oni bi. Woni ntoma bi obi baton. Ane woni asase a abusua pani baton. What you say? Yes. Woni kokko fuo bia a ya baton de na ko hospital no. Ya kaso obi ye hiani a. Bibia mu oni bi. Ubekom na na tade ase no kura ayetupa. Hiani no. Asro ne fom. Hiani. Adan so oni bi. Hiani. Ubekom obi valanda so do aye de man. Data. Na dia me experience I was say hiani no ko say. Say ni hia mu nyina no. Na wa gene ba bia da che ne kra ba de man. Bon sama no nyansafo. Amen. Amen. Metrasia me gene ya no. Say ni hia ana me yare nyina mu no. Na ogene ba bia da che ne kra ba ko. Sabi oye nipa okura dwene. Jemeso amen. Amen. Tie semini
Say here you know. And the Yariano, a moya dene. Now, from the infancy. And yes, Emery. But only be actually let to be the Abray Africans. I say Africans. Yaniti will be a one who chat as a four. Africans. Jebeso, amen. Amen. Also about Africa, Ghana. Otimisia will be no yare, no any boafo. But so the acrony wua, a bushia for the Pabesian Yanayi. But what Yariano, a Bushian Pabesian Shano. What tried to buy Anna Russia president. That's right. And so I tried the Abba. Said Ghana, Africa. I cemetery at the maybe before. I say higher a Musia. I may be before Ghana for. As it ran said, so Ghana near here. Or did you see Kababa talk? A Brotre bank. What would the bar when the Baba Brotre school? When the scout, but you're free, how about Brotre? What does you? But it's what we pay. Yeah, you know, from Brotre in Ghana. Into the Kofi Annan. Another example, what is a real singing in a moon for Swabwa? Kofi Annan, Brabo, you know, born a Brotre. But we are the fruit to pray with Monsieur in Africa. The Africa is cemetery. You will say amen. Amen. Okay, and the class is a man. What cast him? The cast of us. You will say amen. Amen. And here you know, in fact, do obey a penny. And then a tip and fly here on. Yes, and you bet me the Abwa and say, ye nibi. The young terminal. The young fan of Kotusikanine Quanano. A beer, a humabra kakara. A papality. Yes. Jemeso, amen. Amen. One day I said, oh, a beer, papa, the Benya humabra kakra, more than a do. Benya humabra kakra. No more terminal, you are going to control Papa and Kwan. Anna, Papa Didi, Papa would say, a Kwan and a down. Number one, the winning out to Tiakro, the whole bomb. A common shotgun, Sikansu and Nibi. The Batawadias, the Papa Didiano, Anna, Mpropro Wabi, Afri Didi Pronoso that often. I know a trainer to us, sir, or Kofa. Now, what did you communicate? Young Van said, Bordiano, why we suddenly be free now? No one attempt. And I will boo you. And I've been punny and a cut off. And was no, the art of family. I don't think so, sir. She can eat it. No trainer to us is all Kofa. To a fire or the sun and no. Jamaso, amen. Amen. When a quad is no, the atom from Kawasamin Kanamai. It is a war of a fat dear. Or some man in Kanamano so real. And will be a dog and Kanamani free Bruno. One but to shop Papa is so real. When you say, number one, the monsieur free here need one say. The Yari when deny Yama. Na babu wa Musa adantina nyamia ne saa. Na wira husa nyamia di nhwamo. Oje be so amepa amen. Amen. Na wira hoda se nyamia di nhwamo. Ebio mesasio bibi wan husa. Wa ni daso e woni wuachi. Enti wan fa ne tena ne anto fom. Amen. Jemaso amen. Amen. Enti se wo hwe no ono ada ho no na hwe sikani na enipa fam die wo beka se sikani ni di mu.
aname boa enipa fam ubewu sikani ni so hade abai odimu but nyame fam no wo ni sa sikani ni momo wa problem bon sem me nyama masia ansam mienu o baburu mu ba kono sa o sikani be difuo be hia Yesu anu akacha so atratra fo pa ada na menya ne menya dankwa ana Yesu sa ada na afra me papa woni me so ba akopa na papa woni onyankopɔ ada na mo so katra mo o se mransem me firim bofra se na bidi so ada bi ona aka me Yesu hwe ne di no so akawa de abako akɔni gyina wɔsɛ mmara no madi ne nyinaa so wɔsɛ wadi so ano kura wadi so nanso ada so ka wadeɛ baako gyama so amen wɔsɛ deɛ na aka ka kyerɛ me na menyɛ wɔsɛ deɛ aka ne sɛ kɔtɔ wɔ ahodeɛ nyinaa menya baako koraa yɛ empty handed gyama so amen Fanasa emfidi wa hagina ya odia kaisa sisi hagina ya odia Broadway ya odia wo sha wo koko wo take wo cashew yese toni nyina wo towa enibi chama hiafo chama wo na wo beye hiani na hiafo ne nya adefo jebeso amen wo sika wo bangi nyina nsu koyi chama here for na ya empty na fe bedi Yesu achi kono me no achi jemeso amen okoba bi ana osam ubedidi a Jesus Yesu adidi ansa no adidi woni dan bio Yesu di dawiram tunzu ko dawiram jemeso amen what the phone is what's ora Yahudia jina yankoto yanfama hiafo ne mmedi wachi Abranti e pa ho sno bo hare di wase ya adefo ma hode dos Yesu chedi di wase mahu ade aye ama wadefo yi so obekosra henia mu na emre mabu afunu mu yoman so obewura panye tokoro jamaso amen why you shadi what the phone ntimi ngura oso ahiniam ankwachia bon because we are proud odo ahode odo sika odo ntoma odo ka odo dan esere ne kra ebenya nkwa and the Christ upon reject and was emre mafurumu ponko nso be wura panye tokurum asekere ne se afurumu nso che nipa yoma no ne konko atentene no ene nipa ba sa edu kura baboro yoma wo so che nipa anso obra ne ho ase ama nipa frotna ne so asesha de soa no jemeso amen na ni partner no so de ahoma chekere na no na ni pay control no fa ba bia wo pe o de ase oduro ba bi no pesu osia na wa bono na aboa na butu fom na wasi fom na ode na ahoma na ko chekere ba bi this nipa baba sane na nsa no yoma na atu atena enti Yesu awura boa afrumu ni sai wa ho brasia wo boa wo do nipa asre nipa se nipa wa ho brasia no obuo manyankopo ti asemri nipa sa nagi obi a wo hasano nso sikani no wo hu ne ho se o sika wasana na kraman na kraman ba wi kai woje me so amepe amen omo hwe no omo hwe na magai de famu wi
But what is it? Son of the Kira. I already dear. Amen. Dotia bueno. And Kramani Kikaya. Kramana no one can show. And a quano solo one. I'm one win on. One Casella, the one in me a major house. We eat any Jamaso, amen. Monsieur, dear, be a free side your way. Now, a boy, let me come in. Amen. The brain. What you must swam upon, amen. Amen. Well, we are pet and I got the buffalo. Obedran and Chai. And to a tone, I didn't know who knows it. Mama, my bon toyam. Now, what did move our young companion? Amen. Jamaso, amen. Amen. And your pejano. You didn't call Abraham, sir, Buffalo Fanamam. And what Jenna, wah. Abraham did it to the cuckoo. What you must swam, amen. Amen. In the of Abraham book. Abraham, a crockron, so once you have been out from you. She has said, an answer, now sit here, no one knew a shadow. A friend of the check. What you need, are you ready him? What you need, the poor dinner. Yes. Brother, a Musa de Boyeni, now. What you must swam upon, amen. Amen. Conscience. And as a canino, and also an Amajoka Kakra. I say, now the phone is we. What the phone is on the Namaha. One day, no friend, the cruise, challenge. I decide. Moko Nana. Now, a Juma, Muye, and then I'm back home, Jumano. That's what Papa. Oh, so don't say, Sanya, you know. My dear, a phone a Kakaka say. And no buying up, I say. I feel all your bush. Oh, I feed a person. Now, says a son of highway. A fire fan of the Begu. Dear last year, I had animal. Papa says I'm the Begu. Mamma Jenny. And then I'm in here. The son is there. You now I had to go honey at Tiffany and now for your baby and trunk. You muno. You are carrying some of me in the way. Jamaso, amen. Amen. When you are daddy, be fear. No, but you're in a dime. No, bam. You mention your butter man. Do you? Why come and you know where we are saying Japadia so? Now we are free. Wakara so abajene nkwa. Wasombe woni padua. Wasomma wakara. Wo anijiam awo ni padua mo kra sia pini. What did they mean? Ama woni je. But now wakara na come down. Eni baba bra akra to topiti. Ni baba bra kra fon. Said you nipa da sani anya honamu aduane ani a nipa dua topiti na fon. Sa na okra no so anya nyankopɔ asɛm ama nkwa no ani a ɔno so topiti no fon. Jamaso amen. Amen. Say ya dia nyame yi wo kra na se ho ama wo de wani ahura. Ka bon se sa wo kra topiti. Ojum to fobi was say when your power did your man now crown so come to know you are watching kwa ukra by me you are watching kwa ukra by me you are watching kwa ukra by me tieni Jamaso amen. Amen. Your mama wa be mrantia so amana na mkromo. What did you why you set to fall? The hips in here,
ne tunie na ne boa kankan no asata de bi na techeren wa ba no ansa biri oni ahoto awo ne kra mu na ne tie nyina awo dot dan mu wa mu na ne tie wo woni mu nyansa o preso ba to kra nkwa jeme so kasa amen on somebody of them hear me pa Charlie at the side be Psalm 30 now verses 2 down kind man Psalm 39 verse 2 was me dani mumi ye kom David Kasambi was me dani mum na me ye kom ni miyama no papa ho ni miyama no our papa yo so me ya mu ye ten anso me dwendwene no na me ya mu ayete makoma ye karikari wo mu makoma aye kim e wo me mu na me dwendwene no na mera me gusu a me dwendwene no oja ne dere wo mu na oja e dere wo me mu nyame wo na me be taxi ma me kasa na David said what the takra makasa urade urade me hunu ma wiye ye me hunu ma wiye ye na me na kakra wo susu ani me na kakra wo susu di amame me me chari amame chari na me hunu me chari amame chari wiase hwe wa ye me na ne nsama pe sama na me die wa no nsabuo ma na mfie na nya hwe wani mfie nya hwe wani ampa oni posisu de na la oni posisu de na ra ye hurala kwa wo ye huhura kwa ampara pa bia nam se sunsum konam se sunsum kake ampara wa hawo ya haya ho ye huro ye shada so na yinim de beba no ahana mi kanu ye shada so ye pahunamu ahodia na ye wira free ye kra hello what's a higher D ye shada so jema so amen ye wira free ye kra ye haya ho ha shakas ye gu hai akasie nyina bi ho ni nyina rade na meso na Thomas afui amenka samchro esisi ba bi amete samchia me ho to amenka saka wo esim fie ho ye meso amen me na me yire na dakata ku woni ye menie me na ya metimi ne bon komo anani nya fo bi se wom men kaisa obi da men chi yes entena asantefo ngoma etrado mienu chichemu miensa wose so onim owu a hwe wona wotemeda na oba wodono owira fino sane owu otia abratia antrasema hunam wai antrasema wiase ne mu akono antrase anse seja padia wa ha trase so kra ebenya dia bai wati bedinya bedi sira wate anda eba se anda ye dwada ya so do nsaba ya adwuma so do nsa ya adwuma won kwasrasra but when I want to say aboa dende akoroma kwa do bi petio achem menka binka ho aboa we friend say kokohwede ano no ma wotuo ono ompam anso come ne wo da osuro jaja ne wo obia ne ho wo ba bia wo so anuane kogu anoma no ho omuni ba omuni trunk aya bobon tomagumu anso omu na adajada ma futu amede maw so save your soul je wokra nkwa twitwa ba bia daache wokra ba kro na so osidan adodot dan dotie wei atum na so kra ni ba bia obekwa akoda da bia why you useless work sasa misata eheno okro ni wi aso aba nyina watete matadis wansakra yie emisata o
One sakra ye. Politics mo no nam na drop. Propaganda. Say wo. Nimfiasa. Na japadia wo de nipadua wai. Abrapa ye nyina ayakwa. Ono nko an kra man hunu an wo hu. Hawa Yakubu tiam. Atamas. Urade. Okojina sunya aka asambe paso due nti. Omo se wa yasum due hina. Atamas. Ora mamen kan kora ntiram. Onipa wu a onwi. De boye ni wu a onwi sana trene ni wu a onwi. Okara no dia onhunu wo wuo. Ojema so amepa amen. Amen. Na nipadua okara no ene free dot down. Why dot ya nyame etete ya wo siye. A wo de ne kra okara no. Odi be shame. E ba tawa dia se. Anu wa mani fia odi awo dot ye num ti wo nworo. Ada ba woro na braso no okọ. Mama kasa me jira. Nipa bi a woda wo so da ye wa woda wo timi so da ye pega nsa mama. Wa free si wo woda so da ye pan. Pega nsa mama hwe. Mo ma ya de. Sa woda da so da ya. Ya no body we na ade kro. Body ne da kata so. Wakra na nkasa no. E me pia wo hunu. Wakra no de pia no. Opia nobody need that. And son of Kirabapiano. Just an ho at also. If you say, well, I'm a semi Pedian, what the Quran in the Pedian and a ho. Which of us swam amen. Amen. This and a ho also. Yako say, what cran into me free. A free say, Yako say, no cran if I want to be some with a mobile. And this and a ho also. No akra na firi muko akwa ofa so firi de ono nyame nko ananim onye pia okwa no asabe wura mo wura ma no ani ate usi ye na me so dae anya dae na wo so je me so amen okra na se dotie no ma chento okopa fresh air no apie no akone nam nti so okwa no akosia okra bia ono nso anya papa no ndia twa so anu na wo se me kra dwane David se me kra dwane firi jatabuom what is here me te wona wo home jaframa mu nipa ma won sete sa jai no on takra ma yan kranta na nam ni asan e pasa na dwi wotie me yie desia me ba ya nyina makanya me asoma tra but na asem we tie ne ye pa jemeso amen nipa dia wai e dotia nyame na nwere yam faso bi andi so ade awurade hwehwe aye ina no okra jemeso amen tie me pa tise nipa no ojemo emse Job ka sembi nipa oba wo na yetia bi ohawma 14 nipa oba wo Job ankai be pasa obi a wo tia me na anti asam o amekan papai wanya na ho wajina wo no totoro nsa mesi dan mesi se obi a wo gina ha obi a won plans 2019 mebo akwasem 2019 the medan ma chance yes nyame ama na betumi nko atie me ba ya atwebo 2019 kom bia aso ane me konkura de be wo ma na akwa America nse ni agrokra akwara ndie so okwa baboa me papa de me so amen 2019 me ba ya afosua said you see shower ayi Kumasi girls no ane ma hodi akora meto de nako university 2019
me kwaji asase na ma dokashu 2019 me wo fa ya akode we di koko na ye me nso me kwaji asase na me so ma do me ye 2019 me pesa me ware plans there na me hu no dia in fact so for man ware dia na krankra to krankra plans asore ne meja plans. That's right. Again we pa figure mu peme. So for so ye quest or person gin mu obi 2019 dia any dia besi 2019 Jemeso amen amen obi so say 2019 obi ko Togo 2019 fan yoma 2019 nyame so dem say 2019 o kra be free nyame na Godfrey, I don't have it. What is it? Yes. What can I do? Should him say? New year, see your buy. No, Brian, dear boy. So, 2019. Jemeso, amen. Amen. Was so beyond at all. Bosume do dua. Ubedina sasi so. Our cry when you meet them. No, what trust ya my cry one sound would tap. Amen. Without idea, no, I can Job 14, verse 5. 14:5. What can I be? Assassin the Pantia piano. Yasan Nama cry. Was some to do a mouth cry. You just our cry sound. Also, Prince, baby. Jemeso amen amen uba wi ajagali no oba be jina hwasu woda hade adoko the catch papai nyame anim ni watoto nyame so hwam oba na yinum asi ko sesa ne oma begum ajapade amfuo no ne oma begum mabe one day no asore no ko jina na ba nsoro so no se me kra ma woni nye na woni papa bra wodi asiama afimu ya jimi ha wo mpabo ahyiw tisadi ehemi 1000 wo kra nhyebi won tade ya 400 wo kra won nhyebi padua wei Jemeso amen amen wo wi na ntwinam na ntwe sra dako wo kra nwibi Usika go bank wakra mfa ho. Jemeso amen. Amen. Waka akasi ba se 10 million cars. Wakra ntramu bi mfa ho. Onso aye dina. Jemeso amen. Amen. Why say any partnership among things? We say, obi awuo ya mawere ho. Na Kufuor vice president wodi. Besin na mekaya na mewura. Atamis wu ya deda no. Leaders na ekohwe no no. No ka hu bi. To bia. Lawrence bi ono ye say, "Usa action man." San was a corner, must I say? Now I'm for budget, so yeah. What is it? Kufuor coin. Wait, that be former president. Mama, a Kobe. Jemeso, amen. Amen. One and I vice. Anna. A little mama ankasa and so coy. Who do her the first one when you say, "Oh, a corner and Kakran was a fight." And was I say, "Son of a young nest, but one who." Would you so amen? Amen. One more that trouble honor. Send you a young one, no,
I said, who are you here? How do I next? There's somebody. Akwana ni ache. Onyame tesoro no otia mu no say hey sikani kwasia. Anna anadwe me kama unko awate. Okara na shedi padua no mu no a. Wo jimi wasase so no. Maji wakara na firi wonsham. Na no bai na wa pe no abaya ho ade akatira me. Afena kwa no yamahye. Moi no be wura fie. Wantimi ne yire ani nkomo. Watia no to wa no wakara ne fie. Nyame amana wura mu bio. Jebeso amen. Amen. Afena manfo buai. Obi bagina wa wadi onyame fanisi Abraham kukum. Awurade wadi agye no. Awurade wadi no wa ya adoye. Onyame hwadi. Ana Jeremiah say, "My nsumfo." Abio. Na ye nyam no, na mum yensu ba bia wa ya de abai. Okro. Amen. Amen. Other left or right. You should. Onu su wuya anu owu obofo. Asamado. Aya fast. No no so begira na nchai because we are not there. Ye nyame abofo. Lucifer abofo ni bi. Wo yere na miansa. Ukwasi ani mu besene. Sorry ansa na wo wie. Baba say, Jemeso amen. Amen. Na ye man so. She ani asamado okukuro. Na ya mienimu ni me study Bible na me hunu say asamado ye bad. Jemeso amen. Amen. Wa hunu say wana baba no hono. Adoso enti watra ne siam watra na konom bi Isaiah odifo Isaiah chapter 5 verse 14 verses 14. Inti asamado watre na konum na ha nenum baya. Asamado watre na konom na aha nenum baya. Inti na nioma ekoso nyina ya de abetraktew. Yes. Nioma ekoso nyina aya de abetwe afiri nyame ho. Ya dressing ya ntade sha de nam kurom. Ababa wa dress ni opia or dress so be dwamanfo. Cause what you say so be huru oba na ne kodon na wa ya de ba afano. Nti me dress so be hu me no ko adom me no afa me na me no mienu nyina yakojem. Ba man so ni me sha de wo yo. Abio. O sha oba no anu asipa. Chale. Na me boni po. Inshallah you ya ne efe. Bi efe. Unu mani bi abaka se wo yire die. Tuo nie. My God. Unu awe enye yo. Wo toto a. Obano so shawa. Ya mo twene wo ho. But 90 or 90 say. Osa. Shadao. Bama no so be hwani to. Asoda mu nyina. Asoda mu nyina. Egaman ko. Satan wa plan is hard. Bia man panimfo ne bra no no. Ohuru ka wo ya. Yi ka wo e correct o. Na ba ko asa betwamhwim was wow. Jemeso amen. Amen. The damn piano na kuma di nyame so. Wo yi adwuma wo yi na wanya ba se 40 million. Adwuma na yo. Bonso bia be di nkomo bia chele. Ayi na se me kofa adwuma ayi speakers bi ba. Me to wie na menya almost 80 million. Sa. Chele enya kira me.
Once one so kofa bia ba 8 million. Ne di pa fra kofa de fofra ba esam na pan. Because no so 1 billion. Was hey. No ko. Bia na koma. Jemeso amen. Amen. Abusiafo. Wan shoya won obedu krabro. Wan shoya obedu krabro. First ayi abofofo bidi nyame di siram. Ayama usa ubapa huachi. No was show that Yankopon. Essence of the Rias in the Munioma show who the real free Yankopon. And Quatia our fast watches go. And Quatia a song for swat a Jessica and ya what dear warriors. The Shaman boys, yes, D4. Yes, he can pay. Jemeso amen. Amen. Yes, he can pay. Name is Did you know why? Then be a media, maybe who is a me who any better. Yet the time is but men far. Some members also say that this is a year man, so when they come here, you can do your work. But I am a Kuran say, around the woman. Na me kra no enya nkwa na foforo nso kra anya de amen. Enya nkwa. Amen. Ye kra me nyina no no. Me medira me ni wiase for bibia. Me ni wiase sa me ba ndabi dabi. Madwuma nti a me ba wiase na me gina mu ameyi. Amen. Amen. Owu abofo so no mo na hwem. Ani asamado. Now, young Shadi, be Isaiah 14:9. Isaiah 14:9. Asamado wa asiane kan ho behia wo ba. Amira papa no yese kim. Ana asamado awasia kan ho behia. Dimirika full speed. Wa kon wa katra. Wa ma wa asamado woni se. Kwasiafo. Akwa bi awu kwasia ba akonte samu awu me kofa na ba no de ma hye na ni ya pa de me so amen ha wona nana wa so mbo so ro ho ya na anu awu ma me wu ye wakata mu wansidi enajewe misra ho unu ma me se wa ka jina so amanim yo ha Somebody your Maya. Somebody your Maya. What my money? Who you must say amen. Amen. What will be on that prison? Our papa go home. What will be our that prison? People shout. But the prison, no man will go Dubai. So no fast go Dubai into our man. On also the prison. Jemaso amen. Amen. Mesramu amuha. Mo mutie manna. Se obiam preso beje ne kra nkwa. Amen. Pere ewu oboni nenye osi asamado awasiam e kan ho behia wo ba mirika e behia akwa no ehenya nsamanfo ma wo na oba no ene wo henya nsamanfo na oni gina so obi ansore montitimani asiafo me kofa kwasia ba akwa ba ehenya nsamanfo ana ahemfo awu aya sombosom agunsa aware ma to do di bone tons asidi ya nyina sori fi ona so me nyina asama do wo de oyo hiri wa han sakra na fu akonya abo wo safo hiri abo anwoma na wote so odi nti wadwe se wanya akonya party so wo sere me anyo nana na fe bibi bo bonsa te se de owo aduro wo wi oba ya adoje
Baba san and son of Srisi. And tough for more. And tough of Emun Kawa. She shall answer potty. No be the BBS out to the comb. No banu any. Now Obinsu the Atlantic yes in the so. That's where we you. The Umra Asante Force and Mra. The Ninkaso. Say King Solomon, David, Jehoshaphat, King Saul, a work was for more. Ah, Unkao. And that's how they want to lay on the sanity. As I saw him for a deep for 9. Woman, now was Sabado. Tiasamani, go. We didn't send a book at Naza Banyanqua. King Nebuchadnezzar. That's right. Obanyan Quatia. Jamaso, amen. Amen. Ama so a couple of Samjum. Nebuchadnezzar free Babylon. Yes. Now settling now was some bosom. But the middle of Daddy Abua, I got to know you about a sacra not in its idea. I want committee sing you. But so I am Benjamin. What the Akuya? We actually saw Consaman for a bonim. Jamaso, amen. Amen. Tamatrasia. Let me hear the book of Naja. Now, Hecking Saul. No, it's a difference. What does it? Fine. Okuron for Sassamiaso. I want Quatia not to dash carrot or the Yesu 90 year with him. Mr. Heaven, Atamuda, surprise Bessie. Surprise you, a Bessie. I'm Robert, now I call Mampo. Great Ham Robber war area of the fair Yame. Pejana sat Bessim there. What's one more chronubio? A Jan Cron Samagu. Jamaso, amen. Amen. I found a software being through yes or a correction. I'm Robbo. What John I'm robbing. So I fire you so you run the crowd. One cannon look at the wosu. The question that I'm a quash or a papa in here. On the sofa in the bed, come about to turn your quash off me. One master. I'm Robbo. Me say, or be a master in the Biogram and 120. Walk off, sorry. No fair, software. And so we are correcting him to do. Surprise, Bessie fuck. Surprise. Such as he can hear we are suction. Surprise, Bessie papa. What you must want, amen. Amen. A quanis. What's it? What hanging some and formal. Woman, you know, we are fair, no, you're not. No more. Say you do before Froba. Mra. When you uncle pass him. A bass has its way. For Frasaba. Jamaso, amen. Amen. A former who answers some of Wayano. You're someone, boy. Was in a man for your children, you just catch I will say. Once, what would you say? Didn't appear here. As somebody do this, didn't appear here. And woman in our body so. Yay! Once, what would you say? Also, what you saying? What is saying? Alape. Abranti, what Jimmy Papa. Ha! So with me answer. Why you saying the upper? Cassiano, Asania, Asama. Cassia. No, you're not sassy so. Sika na wo ahodia na wo na dia setre fafaji woni didi me anomba akoba wo di sakasi ye asane abasama do ha mentane so wasekete ase ama oni mo aprika what way
One to four upon your mouth. Oh. One to me and Sakra. Any abra. Baba Bramian baby abenda. Ukatanye. As for mattress, orthopedic son are now done. Now the hard density so. My friends, as form. Latest form, as soon now that. What damn you know your ties? Unto my papa. Another Kataho. Who hold your offer. You're catching. I'm a catching. I fear we see in this world. Yawamera Hona Fano. Masanka 428. I said, Brother, we are singing after. I found quality on this year was a year. My brother. Brahma bringing off from me. Send me time in the public. Some Jaho. I'm a nipa. What be demanding? Why don't you so many as a fan of the same what Brahma and Monsieur Yansa for? And I was here. But dear, what pretty Yansa was singing our shoes. Quality. Wamasabra Sekata wasama wasekata wasama wa ene mu Afrika wo tora timu mu na egu ono tora timu mu ano wo di anom tramo na wu ye tofu amfa no ma patese alomo no mu wi kokai na wu bojama na wu ama ukunu nya ho ade na wo na wu ya boshe na wu Dintro no woman share. Jemaso amen. What the power so no wu. She will be in a worry. No be a wu na dear. What you must swam upon amen. Amen. Would you use who are than a permanent chirabe than a cotre na wuro. No womb a dear. Ye nibrefo ye bayfo sombosom jemaso amen bo akohwebra my bet lotto odi adi akire ne wu na hade jemaso amen asampa na me ka kire on ne wu me se hwe ne wo muso de boye ni na nya entena urade se entipena me power body fo wo Neso ba sakra na dwena ne kra nya nkwa na me pa. Awurade ni nyi dibo yefo wo hufirisa enya nika. Anaya na obadwe matie. Jemaso amen. Amen. Besraw wonya metamfo. Wonya nipa metawo. Mama abofo some the same program where be pesca no. Come a pretty drew baby and Kamakawa 2 million. Now I say, come and come, baby. Me say, me person of folk crying now. I am dance here, sir. Some evangelists be about Ghana, one preacher about 4. Because here we are preaching. Namunia Nuya Temuda. Asanka Mekai, the Sama Sankai, and a Jonah, Akokani Minuwi. And so, Frefra, you tomato so much Sakra one at one. I am for. Then here, I am for more crumb, you know. Chiame, the Fahane, Jassane, and Kobia Hene, and the Muamaki. A Kufu Adona Baha, come on, Yamun Kongesi. Come on, you know, approach the form pardon for more crumb, and you approach the form. Come on, you know what? Come on, you know what says your book. Someone will catch them. Yasuka Sambi at the track, Falasi for was him Fred the Amokos Rasso, Matthew 11. Mokos Rasso, Adiana Mukohuri. Mokohun Dombra, and from my Ponwana. Obviously, Dabi Mokohun will be a Sata, their cocoa. Obviously, Dabi was one of Santa the cocoa. I did hear. Akwara akozo yakowuru gamabi no chechere member was yes. They are now chechere member wiam.
Wana emawo abasase su nyina obi ama asase su a wona sa brantia ne ye pada na de oye ketu abu osoro hediye mu no e kase amen American wa ha e ko wiase nyina wo na de ko fu ado se wo so anso me gina hai ho mu me so sana no yes wo to fu se tutu se wo so but the kind jam ho mu me so sana no yes sanka wo pai betie bi anka boa amen Mese sanka na yare kura obefra na ntoma abetra adina bot abe atwene kon pejanti senyame ayado no aba ye mpese so ha no bi nchira wa azio jemeso amen amen ya desrade asra ne se yanso ya je ofaso ye wa komaso bisade se de oba ya amaye ye siku da nyina tete ampansa ya kwa nyina anye ye ni station tola tension ni ha jemeso kasa amen amen no what you say adia mfan kwachia amra kuroma ana no hwehwe makuro no ko ana baboro so no ko asema me kan mo challenge what you so amepa amen amen yes kawia odina bisade mo so no so abegina ho okay dia nana no makangina matia na sopam menso maye dia kurono abisam bisam bo sa meye ko sama fo Jemaso amen amen what you say to all the teachers at happy asamra mai otia come teacher man disease come in our round what you say mo de mo take mo hwam yo ma se ya na me wura ho me wura timi ho wo kara sombo acha wiase bibia shaya no reject you so shaya no disappoint you so gena wo kara ho acha woni padua wo je so amepa amen gena wo kara ho wase wonso ahojo sayan wase na pe wase ni apa okasi na saba sama okasi na di wasane abaha no o mentene so wasekata wasama asama adu hade dama wakata ya sama wa pika ane tora timo mwa na egu kata so no so awurade yesu wani tua tora timo mwa ese plane be so so sunda ya wuhunu jemeso amen amen so be di ade abo wa wo ya de abai utumirika wadayem na wo bra wote ngatenka no bibi ya wa wo ya de abai yes enti tora timo mwa na egu ho no wo be hunu yes na wakodem jemeso amen amen na ntoma ba de ari be fra wo ensonso no kataso wose won kataso obi a wo sisu so obedi bone beda rabia me kasa se meni obi a na ma ho ade a me hwehwe ma wo aye nuoma mienu nyinkyira ahodi wom ane down kwa okra benya jemeso amen amen so for bompe ma me na me nyeye oh woni me nyanse o
abamu ayaye ani so aba hwo soro ahenie ene tene na na kanan no nyame odo ba na de yenum nyina aba de aba ka ho yabi nti me mompa yenhwehwe yenum the bompa se urade kira me ba du osoro ahenie no na tene me tena na no me pese me hunu ni mienu mama nsanka osoro ahenie ne mama nsanka tena na no osoro ahenie ne tene na ka boma ko fa yenum ayede aba give me more pay misakada erade ma misika erade ma me car erade me sro wasam nsom ye defo no ayi nkurasem paye enye nyansa jeme so amen chirame oso ahibie no he na wo chirame the person me part of them yes ahibie ma me ka ho bi afem wi a tenene no so ma me but what is it? Amen. I feel some saka hibie no. Tene no so mahuru men saka no. Yenu ye bonus. When so the other wura saw them, me a bompai. Ye bompai say nyame ma dollar semra. Wo say mai otintuma bonum. Dollar. Dollar. Hey. You must say amen. What's that? Dollar in from the show. I declare. Dollar in from the show. Dollar flow. Let it flow. Hallelujah. Hey. You must say amen. Amen. Massa. Hey. Mesrau me pawasa. Oje me so amepa amen. Amen. Me say ebi abompa ye hunu ogwadwo. Je me so amen. Amen. Hwesikani no a na me wira ho. Eno na me trust din na me say ai obi ahwe ase ye obi sore. Sa me trust na me so me kwakwa wei. Ayanu ma mienu adase me nsu ahiani no. That's right. Anasa me nsu asikani no. Enu ma mienu. Me trust ya na me sikai. Ade a menya ne na. Na o chena. Afiri me nsa. Na me kra nso akọ jama ne hunu. Dabi. Ani me ne hiani ne be ya adwe. Hallelujah. Na me kra nya dan kwa. Hallelujah. Edi awie. Amen. Mesro bia mo amenim na mo nyina crusaders e me fraya mu wa berkura nya won adwene ne so obenya nkwaje e me fraya mu woni bi se wa adwene ne se woni so fo wi ananam Proud. Chale Yeah. so fo wi uniro What papa na what did YouTube ni Facebook baby. Chale me na nanam o Hey. me kan the team no What is for one now? Nara wonyi ni ana the number crowd up my friend. Hey, what count? Hello. Yeah. Da. Yes. Da. Yeah. Oh yes, you know. Kwasi. I'm not done for me no. Yo. Me say me na me no na no so meboa. Oh, ya me say we no. Me paso na na kasa mame. Oh, no dey tia so. Baba, me na me baba kono no. No dum no. So be catch now. Yeah. Oh yes, nie. What the share. O difference ni nyina. Wo ko bun sam jim. Adwen sakara dim. When I'm budget high into the eye, me bought drums, me na me to drum. Ay, me Lucifer so you sing that. Be very careful. Be careful about your soul. Amen. Help your soul. But what the soul of war cry? I'm a cranya daddy abai. Amen. Yes, so far we are usher. Yes. Tell me I'm an uncle.
Oh my God. Salafe kura dubi gui. Ye fa no we di akro. Je me so amen. Amen. Asapa na me catch no. Shakumani ye. Amen. Shawakarani ye. Amen. You need to sit down and check yourself. Amen. Ask yourself, say, and not so. Because Dana G, not some kid free me more. Mera man for whom some show to the mumma. No, me, a jumwana, as you are come, mumma. Sikani brand nada. When I'm walking on Jamai, I saw Mumbai. So many car a fine outcome. The slow, a Juma Yahudi, Radaman and Param. Amen. I said, a Juma Yahuru, Radius, Oman and Paramo. Amen. Am I saying here? Yes. Some Yapi Bawa Cremo. Jesus. Radin Cassantra. Amen. Sabamubu, a Bawa Cremo. Radin Cassantra. Sense over trust or Mirayam, Wako see you. Would you be so amen? Amen. And quite your sombo. And for sure, quite your home. Me will be your university of Mimu. Me quite here, we uncle. Media school, no crowd, you mukura. Suku. Apo. Metrasia, me whom fast well. Sanka school for the way, and ultimately bomb what you when you can so many. But me who is that? Opa Wama Yakron for Casafua. Woman up with degree. Woman, Wama Yakron for pan. Wamako school. One more pony would the other. The Navidi Slow. I just have to go in your way. Yes, I have school. Nanka school no. Kawia. Nanka would be within your memo. Jamaso, amen. Amen. Be beyond than a crime. So, a corner your train about me as a duck. What's your to one in piano so on. You do good for the tea, Mr. Nash. The one who run the winning. Jamaso, amen. Nanitaya. That's all dance was so. When it's an answer, running in a Piaco Gufa. Not all at whom we are to Piaco Gufa, Fanny Ababo. Opia was some to be out. Offensive this punishment. Isaiah 28:18. Namoni uwapam on the paper. Was it when you wapam? Namoni asamado kasa you know. Mabo ewitraso. Sirikemua. Betieti amoso. Na emperor do editwamu. The boy yemi awowo. Awo bonim. Obi sofa. Saga ya amosi afrani yibola wo sawa. Munko hwe ba bi oda. But I'm a friend of fucking disease. Ebola. Na brabo nyina wa anya de be sakra nipa krokora. Asemani. Aboni o sawa no. What you say? Jemaso amen. Amen. Imprehitaso. Imprehitaso. Serikemua. Sa abano ensam kurem. Enkura nipa. Aya honhom aba. Na ya ba and can say throughout our home. What now Sadia Chehanapa Satias a Fosoriano Pano Nabana Shiba and the Nibabia elbow all places the free with Ticosi form. A banner babu is an oppressive star. A boy we are to be a new assassination so Nabana Seba. The Sabbath show and I do the show about one son wonder every blessed day and night.
so kai osina emperedo edwam no emperedo a atwam ebefa mo ababo efisa da no pa anapa ade achi anapa wa ha na samado aba na pija na eba awia bo wa ha na ba na eba ne anajo ade asa wa ha no na ba na eba na ebetwam urade ho kase asetena na ho kase asetena na mpa no so ware se obi beti mpa no ye tware temu moa na dabuan so na dabua no so ye sonsono obonefuo nua wani tie ncha sabra na ne na kuro yi ana manfo da na abubu ye chaos ewie mu nuoma apata baby aye bodwai na mo nam honam bubu amanfo nuoma ni asesa what dey kwai da na wutu wiase wemu a wo de wiase ye wa ma yes scammers what the hustle bokro no azafo for one oh no afro hello the bache woni sofo awia misrawa ma send mobile money bi na begu ayi no so 500 the mess on ka send maame a obo azra na no obi fra me wakana am so oh me dase me kura bi pesika ko ekruse is all the asande me dia eno ano no nyame hira wo so obra me so mfa di agro na me so masa yesi me di agro me ba na adwuma ye to anya asande dia akoya adwuma obra me so chira ba bia wona magi na me so me nchira wo bra kruse dia so mra na me priti na ba sakra wadwene jimi Jeme so amen. Amen. Now say 4-1 hours and answer your 4-1 say. Me catch us on 4-1-9 was an answer your 4-1 say. Some your 9 I want to your 10. As about catch them you know. Afa. Me hello as for question akọ. We do. Jeme so amen. Amen. Oh hani afrau. Me brother bu chire wa sande nyoma se mfemro. Na nyoma na bedu ha boy yakoyi nyoma no. Na akasika be 5 million. E wo se editua. Na se mfemro. Nya oni grace obebodi nsu pepepe. Ati yes. O brother na wa abrochire no na kosi su pan. Utraje ya no akwese ndiama. The person can be Tia no be aframe. Canada Japan sending instruments, not Canada Japan, why a suffer. You are sending instruments. One name and number, Jumaya of Fan Hawaii. What's Abraham for Jimmy Cock? Jemaso, amen. Amen. What do you say? The pursue be a war, be very wise. Bama one in a chimp and a tree. Ah. Frano, I can't change a quakumoshi. You fancy ya. If you say, man, show you made him a crab. But some can see my Christ. Bomuma Jesus Christ. What can I hear? Who saw? Here, papa. Infinite grow. What you must show me, amen. Afa kwani da hodi o Abraham what him Abraham what na ni no na hie ni no de o da ba bi pa o tara Abraham bu what Abraham bu amana hwe o mo ho no on ka ho o da ba bi ku ya jeje no so na ohwasa no se Abraham me pa chaw so my Lazarus na gye ne say what da so ya boy na gye ne say what da so ya what the four so my Lazarus no am fan in satian ko bonsuo no am fa matoto me takrama ha
na babia me da me huna mane dodo sansa wo nyina si ama Christ aka ho asem beti nipa nyini bedi amesrewo abusuafo sa nsema me kan wan fa me ntime mo be kwase wi amechi utumu a enye nsema me kan me ntime nya hohwe na dia baka tro nyina ne sa adane sabo mabo dane a ebesi so wan ko paradise ya obakwa samad Jemeso amen. Amen. Na woma wa samadu nyina ye be bieja atemuda. Wo Yesu mra no. Jo na nipa ni bi da so te asese. Enti bi be hu ni se wote mununkum so ba. Ebi nso de anuru ho no Yesu mra na oman bi so na de asa. Enti ho nso asra ne ba dan moja. Na nso mate agu. Ana ba bi nso na wi abonto wi nso beduru sum. Jemeso amen. Amen. To baba to ni pa de bi si atiase. Na answer na Christ baba Matthew 24. Wa wapofo ba nan. Yo mu ji sasem fatro nan so. Yes. Omo na kura wo soro mframa nan. Na sa totro banto a edi akire ni nya papa papa. Sa dade ana bofo na de mframa anu odene. Ebehu afasase so na we hu abodefo akogufa na we so hu atrenefo akogufa ombetu mu mienu ba ko ba prefri north adi aba south no pia abodefo abegu ho na di owo south no so apra ko north no apra atrenefo akogu ho na di owo west anso apra ko east no apra abodefo akogu no apra obi nso apra atrenefo free west aba east. Now for your count north any east for na idea na abom. We are count west and south abom. The Christ appear ya wamwa ayatra na for no we yi won we hwim. Jemeso kasa amen. Amen. Jemeso amen. Akoka no ho wiem. Na fe wate wosoro abaka sasu we ho. Wosoro ya hata wo yo. Obeyi afiri ho onkoto ntwene wode baka sase we ho no wanane no ebeyi ojakumo ntene ose osoni asase ohoi wode na sam na akora no odi asiama woja eni ni pamumu yofo ade abai sayada the assembly what chajatum na fai wa piano boya fo nyina adu amakuchadum no adu wo asamado anu obronsam ani adefo atrofo no ani de oma sesses anso wa hyeganu mu bi oya wa ma wasamado nyina anso wa yi won no do makoja frama no mani huno aya tete ayo how ayo suni sikare mesraw preso bajo krankwa amen anatwi se message me mani na wotwe nyina wamfa na die mani nye wasebe hia ojima so amepa amen boni bia wotemo abaya jai se wanya obi mnasepa yifiri mu wo ya okra nkwaje ahode ai adwuma oh wonyeme so wo ya okra nkwaje ahode ai adwuma ame kanya me so kora nchira asafa aye wamfa kwase wi amfa ho wiase wei adane sabo ma bo dane a de ne de beba be fanti so obasan no wa pia obases sane boyefo nyina
Sodom and Gomorrah. Nyame asinipa. Asa wona wo person nyame ntimi mfeja nche. Na na me check ya na me say eja no. Yo, hucha bibia o. Eja no yesiesie ma aboronsam. Yensiesie amenipa. Yesiesie ma aboronsam. Na obiara obeye suti ama aboronsam no. Sa aboronsam okwa na de waka ho kobi. De atia no no. Obiara po awurade Yesu. Oba ponasem. Oba reject Christ. Ya the same time kwa na de wa de aban. Ye jaya Yesu yi. A de no aduane to pan no chenam wie. So da bofo timi begina mu no wosa. Anhye no. Fiso ono amu ye de ogya ane mframa na ye. Yes. Nti jana nyame aye na special fire. To din consume fire. A fire and brimstone. A job as superfluo. I'm a bofo akikam. Ye jaya. Yesu ashewa na wukikam. Nti am say. Obi a wo so wo ya wa. Wo ya wa. Fa wo je bi training. Wo ya wa. Ka kire nyame say oh Charlie. E jane said you tie bi e bedam. O se ye hu training. Yo. Wo yire so gas ya. Na do abetwa akoto so no wayi wani. Jeme so amen. Amen. Na darafa ho. Me wura you say so me ya bunsam jam training. O pansua. O sokro pot wa babawa. Adar natim. Ni ebom. Ade am ya bunsam jam training. O pansua o drasia. No atam jasrama ba ko na de atu breziam. Na do nufu atoso. We are Baman so support Amuru. Now a safra. We did us we have one subject training. Miss Row Sassikani sank when must walk on. Was it a Jabraham Miss Row? Paunyan Copoch or Mamma. No, Mamma, one more chance. Me want your number, no master Barson. Our sassy so. Oh. One more stubborn. Namen Coca the Esu Haina Diabay. And Chelo Namen Samra. Now almost swap a fight. Why am evangelist? Your man Quamo me preaching. Bon Sama Yesu Mamma. Your man Quino Diabay. Now all that you show when it trip. Nimianum Quanso or Macassa. Ninuya no monkoa. So that's here. Yes. On person ninuya no baba o ma akade o momra. But ninuya no de awrade wo momobo. What Abraham said, Krachi. Your Moses any a different one. Our assassin so. Na se wan tie wona obi fra sama do kora kwa wagade. So anana gi obajumma. Ana so okra awonkwa. Mrs. Awuti Spain. Wow to Canada. Wow to Germany. Wow to Italy, Belgium, Holland, France, USA, America. We shout. Wow to Finland, Poland, Portugal. We shout. Wow was France, Scotland. We shout. Wow Turkey, Kuwait, Saudi Arabia. We shout. So ana so mokra wonkwa. Adoba fo amutia me ibusham every Sunday we are juma. We need time for your show. We need time for your show. Also what us as here we see die. But we see there our crab them. Also na nu ko kromoto atade be fie. But we cran shata there. When we say tenene atade de ma Kristo ni. Tenene ayatade what? Christianity kurano. Na yefra atade aya hotelfo tenene. The garment of every Christian, that is holiness.
We shall. And so we saw a non-pine. We saw a non-pine. And to Jesus Christ on you. Groma awutia. Wabo kasira fa kure ya so yi. We shall. Send out Cordano and sorry be wa. Ahe na woko. We do a one kwa and asu animu na. Na me dia be so safa nkwa na anu asefo anya nkwa. The Bible says, "Tira wo ba bofra ekwan on fa so." No nyina onfiri ho. Eso mu firi mofra se hunu tira samo a. Ebe mama hunu nyansa ne nyansa ne de ba konkwaji. Anamaji ma wapatwe mamfa semi. Amen. Shaya no wa musati boyani. Boni bia wutimu no so ne firi. Amen. Jeme so amen. Boni bia wutimu no ana katina boni ne sa. Enough is enough. Jeme so amen. Mama ma one quotation na mempon. Ehia me pa. Joking kai Mark chapter 9 42 to 48. Na mempon. Mark chapter 9 42 to 40. When you da jenso mama nka na mempon. Psalm 20 11 to 15. Revelation chapter 20 verse 11 to 15. Open so 22. And so kind. Amanama nyina wusori ne atemu. Manama nyina wusori ane nyame atemu. Na ahimwa fita kokoro. Ahimwa fita kokoro. Ne do te so asase no osoro. Asase no osoro dwane nanim. Na wanya baabi ama won. Wanya baabi kura ma won. Na memu awufo enketwa. Awufo enketwa ne akase. Se ogyina hima. Ogyina nyame atemu ani. Na obiebie womam. Obiebie womam. Obi amafoforo a. Obi amafoforo a. Eya nkwa womam. Eya nkwa womam. Na onam nsama wa. Onam nsama wa tro ne nkwa womam so. Bu awufo atem. Bu awufo. Sade wonwuma tie. Sade wonwuma tie. Apuyi na wufo. Apuyi na wufo ma. Ana woni asama. Woni asama do so yi na wufo ma. Gogomo biara. That is woni asama do no. Mama kura wufo ni bi. Jeme so amen. Amen. Obu obia tan. Sade nwuma tie. Sade nwuma tie. Na oto woni asama do twene ujata die no. Yeni opuruno no. Kengai. Na obiara wa hu ne se wona. Obiara wa hu se. Ye di tina shan kwanguma mo. To na twene ujata die. Bitofu wate. Ukonu obia wu. Ni Yesu. Jeremiah say efiri na ekure yi. Enso ufo ne nyam no. Na mum su ba bia wa de abai. Enipa wa ba bi ko two places. Other good or what? Owu ya ani atro ne sambon. R.I.P. Ne dia kwesi so. Enso je mo mse nsu atade ne kra kwa heaven. Sana ate. We study ya R.I.P. no. Manko school. Minimum ngomade. Oso we dia meti asientem. R.I.P. no. Sa se kire rest in perfect peace bebo. Rest in peace. Rest in peace. Jemeso amen. And at the same time R.I.P. Aside you know my rest in punishment. It's the same spirit one R.I.P. R.I.P. Rest in peace. Rest in what? Punishment. It's also be a me at the neck qua. Baby tonight. Nebusa was said. We are walking. A hin and a careko. And none of you. Makasa Trinian Sanibi. Mijitu Messiah war. Yami won't show. No, I didn't know. Or my cry. And you're Amen.